asɛm hi akyerɛ na wo dwoodwo me. Wonim asɛm a nkɔmɔ a mede ba. Wonim nkɔmɔ a mede ba. Ɛho ada me. Aden. What is it? Mesi me busu mo sun ye me hu me bra. Afɛ furu. O pese o tse utu wa furu. Ba ko pen. Ba ko pa adan ka pese ye de no ti se ye du ansa. Ani se ye wo ha. Ebi se wo no me no watna afi me kan wan vie no. Ya. Amiyo. Na wo tie hu a wo ba me che ba ko pen na wonyi se. No di na no ntimi ye no. Adan won pa na no mo nhyira. Nanom ya hwe ya sɛ nanom sɛ ɔmo dum yɛ ba nine nɛ nanom de abofra na ba no de obeye ni de ma menkɔ sɛ O kwai me kɔ sɛ no na botre wa bi ana okukutu ya so de bi sɛ wo mpɛ na makɔ sɛ no na botre ti bi nyina akura so kan ni ba me no watena so nti wo de sɛ nanom adom aba bitum a to what? You sure about say the poor who buy a bob of family so you who buy. Come on. What it? No question anything. Now what way I say one is like I would do this and fool. So Pebano. I mean penal. The man no a dear mamma. So the poor who buy no pop of France who buy. What is all the woman? So come on. So what it? Nemo wano na so katu maybe wo nja esa na tumi bi di agire baby o me de nhyira we de me kama no ntumu me kama no ntumu kora me no mie nya na no ma hyeda akaya bom obi antime nte ya ntem me na me ka na sa di na ya ma bi no ye no enye so se wo obi kura no wo se o kakra dia hey no mo bi ate hey me fi tobo fi kuma no baby sio nyabotre o man ko fo no ango nsio na wo so ware bi boss ate ko wo so bo yere si so mamme mbu me bungum yesi eko me ko de bra ya tutu ebura ya tutu ene me kwa kutwe bia tutu ama lati ani aban ebura tutu ni aban kwan e fa yem Anna mi yebani be. Sa. Tobo. Adom. Papa. Udie be ni me. Papa ne. Wosi ni me nyesa. Papa. Nti nya yi okumi bibi ye wa me na baba be se me. Me boa. Ni papa. Nti na ye frɛ me se me ye wosi no. Se me na mahwe wa modrum pempen so si. Papa mpaswan. Nti die meka si bia no se wo ye me boa. Paswan. Empanyin si ada ko twa mansa. Wanya akyea enya nkyere dom no. Nya ada wanya abuofu. Ene me no be ka si mu yi. Isan se empanyin si se mpeti anso ehye entwewan kodwom a abofo no empada. Ade bi ewu mi mu a abre bia me sade ne be ba mi tim no. Na ehye mi se mi niewu. Nanso me pese me ye mi nsemu fin. Isan se me dan nananom. Akosi de mi gunsa. Kuku da peku mi kwabusu mfi komo ma aduane di. Se me ma me ye mi nsem ifin. Asma me ka chi witi na tini yi na ebeboa. Abri bia mi tuwe be ba mi tim se me ba adom onyim na be ma o mane chiri ewia no eye anobia no na eja mi bufu kese e wu mi mu. He makoma se ni sibo. Me ka ya se mi sisie makoma se ni sibo no abufu be se mi mu no se mi wura da na me twinkrata akwa no ni tibeti. Abofa na o hyew yi mu no me ma ni ma me busuam. Me ma bofra no e ma wo so abusuam. Me mpe no abusuam e na me so me de me mpe ni mu. Isen se me ana me de wo ma me se onfa wonsie. Na bere pa no yi wapi. Ntu ye me die pa asa na akọ ma me abusuam. Abofra no ye wa dwen se ye de duru be ka no. Papa. What's he saying? Because I want it.
me must be who didn't be a musu and mammy mabusium. Ah, Nedina Cocona, or show my point in Crackram. Me ye from a watching. Day, Papa, and you got all Cassasa. Men fair drunk camp of Francis saying, Ah, Papa. Someone who can, Papa. Eh, there be me mean to mean the woo. Papa mean to mean you. Adom, o Papa, we need to go. You could chap pomadi about Benanti upon my name, Tintini. There be make up money so. And what you say with the menu, Sam? Ever to for another will be Titias. And see that. We said the Friday, Ube Yabu. Me into Baku 4 ways. So a red dry. You go on. Sebi, Abo Francis and Mona, Mimabusium and our bow. Name of Mayano, and Yanon Kwana and Mojano. Tirham crana, a yame, Mimoja, any Abo Frano. Papa, some now can cry dear. One can ye. See any can be fufro. I mean, quite Abo friend to Musa say, Papa. Chapuma, Debbie. Chapuma Pumano. Ever say what it came in Sida. And a wood to him Ebube. Now, what do Moti better me? I'm an assassin walking, and Yannick. What better me? It's me, baby, a bimus wrong. Ah, Fenfeni home is your own point, and send me casa. A bubene bubeti and to Quanya day. Fatos empada, Mammy can't show. Missy, Sabofrano. Oh, Massa, see you so that. And you want to say, oh, Baba, one about the 2 fearium. No, Baba be soon quite see a swim baby drama soon. A bean see that. You can make to us, Sabofrano Bassa, is what will be soon over. There's a counts and penny about we, or if you will see him or buy him. A bean see that. Kona Kodana Jenny home. Mausumye and Kenyans are someone still, I did check as a papa. You can imagine when we say I'm packed. And I dear my before we are Baby soon, soon. Me my name Mafia, me my name go and go find Papa Sabi, or did you choose to buy if I be Mafia? The more kind of Macana, Ministry made that dream, Papa. You know, I come and Kwan, and none of my adom, none my near funas and Baba Woba. I'm not a king who will shame with me one quay into Sassing. Ah, Sassing, Papa. Oh, money will never we are. Sana we are, and the DNT now the opposite me quaby. Me, I'm in family, son coming more gentle. Ah, men Aha. Ano. Papa. Papa don't go. Me jojo. E komo. Ah. Me ana me pedadi about. Me shawa, let's not see. Papa. Ana wo pede ma ko pede no mrepa. Wo mrema me pa cho an. We dey tell what is me pa cho. Another here. Papa. Me pa wasem pa. E kasa me pa wasem a na me boa. Ne wiase so. Se wo pro bi asem a na wo kana asem. Ebeni se enim kapefe yesen wodo ahinta. So obi do. Na se wunya asem wan kan kire wo a. No ono. Yo sekire de sia bi asem yenu. Na wasew ana waka asem bi kire wo ma se be yo yakura eye wo ya no. Onu mom na yi wo free wa kwan a enye so. Edu si okwan tene ne so. Na beni si di wo twasa no. Wo dem se na chiachia. Ede pa na ba wutirim. A wo bi aboba obi ntiamwa. Wa boka eye na yefro. Ana wa ya na yire nwade. Na timba ba se nza. Papa, wadaruma nada wase. Wa nya de o za wa nya de. Papa, se wo kase ma nya de a. E ma metima ni na kaka. Papa die na me ye ntia ma nya de. Wadaruma. Na wa ga za wa ni tua. Se wo nu oba fa afuro. Wo ya hu bo abaye oba yi nwade so tikuro yi mu. Wo tietie mu kura obeba o amane. Obese wo se betai na chi. Na mo woni na anye na wari amaso a na ono na de abaso a o timi nyi wuma bra bi ni nyina woni tua se wanyi je no o papa ho me wo kuro yi mu odi kuro o kuro mu odi e kodi kuro bo se nana wadaruma ai hushe ya abaso o mu hihye yi
ɔbaa no mene na afa afuro eti no ayeforo no mo ya enye ye na ka tia wo mo na aso na saa aka bebrebe yi ka aduane wo mo no akora bo obi adi afa bia ngana mo e ka susuro wanya de Papa, afei na mate wasɛm na se yie. ha Na deɛ tie nie. Na ɛnyɛ me botaeɛ sɛ mɛba awaregyeɛ n'ase ama nneɛma abawa bɛyɛ basaa. Na sɛdeɛ wokaa sɛ menim sɛ me ne ɔbaa no afa afuro no ɛyɛ sɛ di no sɛ ka wo tia mu ha Papa, sɛ nka mamba awaregyeɛ n'ase a na nka menim po sɛ adom afa afuro. Papa, na menim. ei yo ba no no wafa afuro no no mo wa mane Papa, sɛ meka sɛ na menim a na metwa nkontompo. to asoi Papa, abra me beduru hɔ na adom ɛka kyerɛ me sɛ anaa ɔka me badwam sɛ ɔnyem no. Papa, me ankasa koraa mpo no awɔsi gu me agye me nsɛm ɛkɔpem sɛ na menim. Papa, menyɛ nipa bɔnefoɔ sɛ mesɛn yi o nti minimum sɛ obi sɛ yɛ ade fɛfɛɛ nte sɛ na maba hɔnom abaa bɛsɛ ɔdaroma na menim. Ana baa me baa hɔnom no Papa, ɛyɛ nti a mmoa no ankasa ɛna hyia me ɛtoo ne nsa frɛ me sɛ wo ka kyerɛ me sɛ wo no ana to ne nsa frɛ wo na ne wo nim sɛ sɛ ikura ba agwa nhoro kora me ankasa na menyɛ m'adwe koraa sɛ awareɛ no nka mɛba hɔnom. So ɔno a na ɛtoo ne nsa yɛ den ɛde na nkɛre deɛ na ekyi wo nya do ɛfɛ ɛno deɛ saa na ɛsɛ sɛ ba ɛtɔkwa ho hia yɛ wotumi am na ako a ɛfa fɛ ma na emu ano dɔmprɛ Papa, kwabena no dɔmprɛ Papa, hwɛ tie asɛm yi hwɛ nwu sɛ wote wano aka kyerɛ wo nua sɛ ade a meyɛɛ no deɛ ɛntwa yi fa kyɛ me no deɛ wonhu da hwɛ kɔ no hɔ bɛn no anaa kwadwa toa sɛ mea me so koraa o sɛ di kuro so o mpanimfoɔ biaa sɛ nanagya ase o sɛ kɔntire o kɔ no hɔ se ka kyerɛ me nua no sɛ ɛnyɛ m'adwene pɔ da sɛ mɛsɛe wawareɛ na mmom frɛ a wofrɛ me sɛ wohyɛ ɔbaa no animuonyam mɛtaa kyerɛ no nti ɛna mbaeɛ a mebaa saa so no deɛ akoma akɔdeɛ bi aso no wotumi nyɛ no hwee adeɛ a ɛyɛ ɔde aso no wode benkum na ɛfa ɛbaa no ho nti no wɔmfa nkyɛw na afei so no pɛ buam adeɛ kakra no kyerɛ sika wahyɛ buam na deɛ ne ka ɔbɔ nnuane ɔno a obiara nnie koraa ɛka kyerɛ hɔ sɛ fa kɔte ka no so bi sɛ bɛyɛ ayawdeɛ bi ɛwɔ ne mu no ɛbɛkɔ fam wate Papa, wadaroma me papa na ɛne ɔprɛkopɛ. Papa, mafa wo sɛ me papa na bua me wɔ ma wo no ɛyɛ sonko. menim saa Papa, nanso wasɛm a wokan sɛ menkɔ nkɔpa ntia mu anakyɛw no bi wadaroma ɛnyɛ sɛ ebia mebu wɔ nimtia o onyɛ mentimi onyɛ ho Papa, ɛkɔpem sɛ ɛnyɛ me mfomsoɔ sɛdeɛ medi kan ka kyerɛ wo ni na menim ano dɔmprɛ ɛnyɛ wadaroma wokɔka sɛ fa kyɛ me no na yɛnto abrabɔ so wonyɛ Papa, sɛ nka yɛntia mu ano koraa Papa nka ɔnyɛ Papa nsɛm ha o ɛti kae a wɔbɔ yi nyinaa nti wabɔ ne ka kwa ɔfa ho de ku a wɔbɛyɛ nnɛ Papa, okumi sɛdeɛ na wɔde mema wofa yɛ kwan no bɔne bi so a nananom ne ne bɛdi ɛkɔpem sɛ me no na nanom yi bia na wowɔ Papa, ɔmate ɛti menka kyerɛ sɛ wo si wo mpa na kyɛw kyagyedeɛ baabi ɔpɛ bi ɔfa nkɔ ɛka me nko ankora deɛ a ɛnka biribia nkyerɛ no ɛnsi biribia nkyerɛ no ɔno ankasa koraa ntia mu anaa nim sɛ menya adeɛ a memɛba fa na kyɛ onim sɛ memenyɛ mfonso bia ɔno onim mate so yɛ ahwɛ ho ye mate fa ho gyigya kɔ asɔneɛ so kɔdware sɛsɛ duro ate mpaebɔ deɛ menkɔnya no hɔ aberɛ biara mekɔ mekɛtɛ so a nyɛ yie yɛpayɛ kɔ mekɔtɔdwa anim ɛsere nanom sɛ yɛnom Papa, mebɔ paa deɛ ɛkɔ ne ahwɛ a wobɛtumi awu abere biara
Papa nana no mo ti ase. Hey, me para boss aka we ba na ma boss aka na. Aka no wana kle kun ye, da na. Yeah. There is yeah. Hey papa. Anaju akọjun so na po. Pa o pe ma asem nyina ati. Oh, I know sa. Eh, I don't know. Papa no. Very am guni ba de. Akoko kura mi gu bi da. Enu ja sa. Papa ya da se. Se bi ja ma nu je me yire se. Ai me na me ti wo. Chiri ti se. Na me dia ya bo so. Papa anu chiri me se na du ku bi da. Ni wura wo. Me free na pa. Se wa kura mi zibo. Mambo. Papa we de Ma te me da so ate. Yo me so da. Na wi ha wate. Yo. Edu sia no a. Me pa cho de kakra bi. O me ni asem papa. Me tuni sisi a metia no. Matia. Why? Tienye, meko. Yo. Me da so. Na ugu peja ne ma no. Kaka ka me ni den. Hey. Sisi a den ta bu bi ni ai. Ya ba fam ko. Why? Thank you. Wa peja na ya ko peja. Miura. We de wada uruma. Me kra se me koje ma home. Ana ma sa adi me katenta asaba. Oduma kuma ebo wi ase adwenwene ka nipa ho. Amedwenwene ne ma bi ho anam se, "Hey, Miura. Se me ko yi na sutire. Afa ya abodom si a yedi na kosie. Yedi ni sie se ya hwe akiri kakra. Se bi eburu se bi enya ado. Oye kokromuti a yintimi nsa ho mo pa. Wo na wo si gina ye. Miura ya abodom ase ye yi ni. Ase ni sie no o ya hye mache. Miura wadama. Am se me twa wadwene siso. Ne mpo se refisuo no wano mo a. Enko akai ni akoyi na ba. Na nke ya hwe ede na ase ni ye atu ye. Se su twa ni ye twa no a, ye twa no so. Ajase. Miura. Meda wase. Eso me dase. Se wasa twi madwene. Esi asem wo so bi. Asem no bo me sa ma me to sa frɛ na kontin. Ayo. Ene no e kan ho asem se de wo ka kyerɛ ni ya ka kyerɛ se na kontin ye hwa yɛnyɛ me bia. Na hwa ye nsa besi fam. Se bi mpanimfo koi ye na hyɛ nsa. Okre. Bibi kɔ akyew. Na ye ntimi antene no a ekokoko a ye so ya na be sa be boy ye de no kre. Nti ya podom wa ye de na ko engura yi mu a wa hye wo ya bibiansi. Na kontin nti emmo se yensa fa ne mrefie. Asema na kontin be ka che me se dabi yentwe mana entena ho kakra. Eni ma adwene eye na kakra. Na wadama kontra kunya no. Fie ne wo mu na so ma didam kakra wa adwene. Sa Miura wadama wo tina meti baabi. Ma no sisu mu na so. Nyansa pa di nyansa se fie no. Ohum di akunya na se benim. Nti me se de wo ken. Me bono a ye yo bia ne kasa mu no. Me tina se dwene ho a na so akofoko. Ansi ni we. Na kontra nkata no. Aso wo tan bi ma ya abodom. Na se bi wo wura kora susu asem bi ho se di akyere wo a. Senya sa na wo se wo ka no. Ne se bi o se wo de hia. Wo baka so won tina wura mba bi sa. Asemu a me ka che no. Wura mpanyin si obi hwe ase wo da achi wu a. Odi mpamuda. Ene se ya abodom da wura no ho no wu a. Me wura won tina wo. Wo na wo hye ma ya de no koye. Me enhwe kontri ni ye. Na nya di wono no peso na wo de chichiri wo kure. De de asumdue enka bomu wo do ne kure ye beba kure yi mu. Na me wura wo de chichiri kure. Odama. Yenye na se monto nchen. Na mpa ya na me ba se kontri. Nko be wu akunya no so. Ni aye na brempo yiye. Na ko mu nua mu no mo kwaye mu no. Akotwe o mo do ma ba na nka ntokwa ba akunya no ho. Me wura na kama be hye akire. Na de akunya na mo mo kwaye mu no. No mo wa han me wura ya pam wo mo. Me wura me di wodi wono na chi. Na se mo fa kwam. Ni nua be panyini su be yanka onu nu wa onu su di ade yeye. Wa ma be yanso. Okwa hanu akwale. Onu so adwene di adwene. Ebi ne so mo tiri so nti o. Ajase asema ka ne paso mo. Me wura nye. Kontire su ba na nye. Unam kure mu me na menka kan se me kire o. Me mpedi pa chi asem kan ti wo ha. O de meka sa asem no. Ya trasi bi ma na nim na maka. Me menka ni pa chi asem. Sewa. I'm powerful. Hey, Brakati.
Uchi uti keke kwa mpone na entibu no sesa. Odi oduma kuma obo obo oyi ni yemu bo wa ngata. Sewa omo tete. Na manda go mana. Ko ma no. Sewa me no bedi nkomo ketu. Sebia bibi ka se. Okwasi ankwa no sesa na adimo. Enyema na meye kukukukukuku ni na madika ka se na misisi ebia. Minnu si ohie no mu ntema na ebejo. Nse fi si bi wa. Unum se bi mpre sa jimi so a o ta ho ro. Sewa ai trisha mani. O trisha mani ma na ntuma mi ka nyina. Na se di efri bi tri mo no. Na se de ma mmene no. Etwiba wa ho ofintra. Minim je me be kana wa ho afa no. Eti me pepa nsem nyina efri bi tri. Sewa. Facha me. Sebi mpedi asampani se. Yemfa no hunu enko ba asre ho. Efu e to so metiem na wabobrim. Me kai efuom hompo. Facha me. Me dadie twi fom na no maame. Mlike gidi mi tifu kra se kokra bi kra beti etwa ona ho. Enye se bia na me nipa bode ni. Ye na me pinza. Na mpani kaka bebu bi se. Sebi mpedi asa kwaku a odidi a wo mpegya ni tin wo hia amane. Emu so odwene tobofo bi ede no. No pegya ni ti a otimeje ne kan kwa. Wada ro ma me baaya. Facha me mfom so ne de aba. Na sefei me bie ma apona to ho. Family obi bi ahwe, family obotom. Empo family sawie krempa odi twu ho. Why? Me bie mi fie pro no ato ho de ama. Baaya ma ma ne bone. Me bana so we had ye. So yeah. Enye na anu je ni so baby wo really wanka ordinary no gi yuri keke ba ko Nana de wa no nti am so dina kudu dina me ka se ni so me ka se ni so ma mi bi ka se ni chere kwa na se ko sa na se so ko sa na se na se wa kokwa wo bon ma le sole kwa na se sha kokko na me kondo e bi akokko ne she botu wanka na se no ka na yese bi ko me refi ni ko yama di e na bu na se twa sa akokko no bebu akokko ne mo o sole yi no bu sa ne ba ne se na ura we o su okko o sa ni we wi ama akokko ase ama me ani mgbe ase be no so ukru we wi ama akokko meti no otina no kokko shinhu no people bi so de anansie gina ayo se we wi ama akokko fama akokko ma me anase se ni mi ho o se ma me hwe oboto nu o se ma won hwe me hwe o se ma won hwe omo prina na bofo bi ba bofo ni ba na bofo ni busa adenti na otete wa so we wi ama akokko o se anase fa o se o eni mi ho o se ne ma ne hwe boto nu mu ya anase se da o se ne ma me bofo ni hwe o se da bi me ma won hwe o ti ase no se hwe fa won se wura boto nu ne mo fa wura mu nyansem fa keke mu nyansem uye yi ni nyansem ubu aso nu abu ani nyansem bofo ni de ne nsa hie mu aya akoka akokko no na de tutu mu oyi ya na asubuza ase na obofo ete se no se no me de me nsa tu mu na akokko no wonim de na se se ne wati wasia beduru anu de mu sa akokko no ni hu hia opa anka o de ya de eti de mesre anase ne se ompe nkapre nsia emmaw na wokwa odi atobibi edi ahye akokko no anan ana hwehwe bofo na ino ka chen se eja bofo asemi de webu ani nyansem etije pon nan no sama maasi no fa nkoto bibi ni enfa hye akokko na nan ikaya me de amawi me de ma nyansem waso mu nyansem o ma me da no aba na obona mane nyansem mu bie mu nyansem o ko da na ogine ho a gine hu nyansem ase wa ke me tiatia woni da ho boni a wo ye na wo se yin wati ati enye se adamu die me mo gine hu nyansem wo gina ha gine ho a
won't just hear Nancy Matty. Hey, so, go said them way now. By now, yeah, dear corner. So, uncle. So, And I'll bet you.